we are channel Adamo. You might see you. Say, I'm around this year. Mother, a bear, a channel. And then, no, said, you know, bear. I don't want to say that. Or the baby chair, you know, very massive. Yeah, my dear, the bear. We could have some jumbo children and some soda. That would do. I see. So we said, "I will not what I was saying." Just feel free. Also, by the man who is said the name in mind, the Busu as a son. When I said, "What you order?" So we went to me. I said, "What you order?" On the national so by your way. You know, by a jumbo children. Snap starter, whatever blue. The other bar. Now they are blue, all out here, and special a dance over. As a joke, we had them all kind. Let me do your suppose. Said the one and see me. Sure. I say no, and I say, Obiana, and you say Obiana, Modasi. That's it. What that's right. Rabbit, you know, it's your just in the moon. For back the money, you go from. Continue now, come on, you now, or in a quiet day, see the Amudiatona, Editor. Continue. Ebia aye obesiefu him anu akoye ye o Kumasi. Obesiefu no him anu akoye ye o Kumasi. 50 million a wo tua. Sa obidu no ma wo tua no. Enya me ho na eba. Enya se be chama ho na eba. Me mi so bi brother. Sa na plan so bi brother. Me mo no yo wo funu akomtifo a ekọ nche. Mo wo funu akomtifo a start ko mo nche. Sa zo na eba se ye change obi wa brochire na bi opese ya money date. Enka hima date mo so a. Sa sika na go 50 million. Sa no bi so amano ne na so pese obesa date hima date opese ono ane de dia sika na prosa. Sa sika no so emma me ho. Sa sika na ma chia me ho. Ni nyina akofunu akomtifo. Ni na akofunu akomtifo. Afidu also megun konta ni hunu sika eba mo. So bu konta na afidu bu konta ni sika eba mo. Seze ebi se 170 something. Ebi se I was a promo hase. Say go mo na jafi na we kan dey na go mo na ke fika no yi. Sa na me ko mo frɛ yes wo mo so mbeba ne wo mbeba kyena wo mbeba ne sika sam ye de hye wo nsa no ehunu konta ne bua. Na afei egowie police station. Sa na chia me ko no sa no from na kyena afei sika ye hye sa wo mu akonta bua na afei be egowie na egowie mo. Ekuro ni sika. Ekuro jafade. Na mo ye de ahye mo nsa. De hye mo nsa. Say ye bi ba, say na monya, say na monya, say na. Ye bi ba say na monya no. Me ye ho receipt kura to. So we receipt kura to. Munyi sika bia ma di receipt man ni pa brother. O se o kura ye kwa mo receipt kura hata. Eye de eba abusua na ahia na ye obi ato ano na discuss ma hye ne nsa. Se ye ba abusua na ahia na ye bi ato ano na discuss ma ye ne nsa. Ye discuss ma show obi say oba betua 50 million. Wa ma ni receipt ano o kana samsam. O de bi ato ana se o man receipt ano o kana say. Se mo ba ya mbeka mo bui. Oba office ya so receipt so en na ha e kire se sika mo ka no. Esi so. Ma beka bo fe wa hini mu na so office o de receipt. Bi a say steps awo. No to mo hwe ni na pro ma no so hunu. Se mo ye ye na bi amoko e Kumasi ana amoko e biska bi amatua bi amoko hu sama di receipt. Se hwe ni ye ayi bi be ni Kumasi say man be bi ni bia e se receipt da so. O se na bebo ya ma afini du ni ebu nkonta na fe ye hu no kura bi a e wo. O se basa na sa afini du na se ebu nkonta de hu no kura de pepe ye wo. Ebi ni se sa bedu ha ye ni record wa ha. O se bedu akwa record bi ni ha. Anti adua no wu ye on 50 million no. Ye hu. Ba no so pa wa de be kan wo pa on fan kan wo e be de ye hu. Anti adua wu ye 50 million ba en kan wo de ba ko pa de be kan wo pe so fan kan wo. Enti mumia sesa no.
ɛne sɛ yɛsesɛm chairman sɛ wo ka funeral committee for ɔsɛ sɛ woka ho na ɔyɛ bi so ka ho so ɔsɛ na ɔyɛ bi ka ho ya for ɔyɛ ka akɔbea wo ka funeral committee for akɔbea ɔsɛ so ka ho bi ɛyɛ chairman ni akɔbea na mo ɔsɛ mo na ɔde hyɛ mo nsa sisi ɔmo sɛ tambia no mo yɛ wi a mo bi ya pɛ mo check sika mo hu yɛ deɛ ɛba ɛkɔ funeral committee for no sɛ mo na mo bɛdi receipt na ɔmo de ɔsɛ fira kɔ yɛ yi wi da no abɛwie na de kyi twada no amono nya ntrase na mu deɛ ɛba ne deɛ kɔ na fi deɛ bɛka da koto bank ɔmo kɔ bi account so meka jobs account no wɔn mmienu nsa hyɛ aseɛ wɔsɛ wɔn de mi nso mi nsa yɛ den ɛhyɛ aseɛ na wɔn ama na nfa akyire anko nipa baako fo anko yi ɔmo bi account sɛ ɔka sɛ ɔmo mmienu san a ɛsɛ ɔhene san bi na akɔ nipa baako pɛ na ɔkɔ san na ɔkɔ yi sika sɛ receipt a mo ma mɛgye sɛ receipt a mo nye mo sika sɛm so account a mo akɔ bi nso mi nsa ni account so ɔkɔ bi sika sɛm so ɔde nsa ni sika so kɔ 170 sika so kɔ 170 yɛn ka sɛ mo yɛ akɔnfo yɛn ka sɛ mo afɛ bia mo sika sɛm deɛ mo bi yɛ ɔsɔ ma ani da wo yɛ sɛ mo ani da hɔ tinana no mo hyɛ mu wɔn no sɛ bi yɛ bia bɔ sɛ mo na ɔmo tena sɛ na mo check ɔsɛ de bɛ bia sɛ mo tena sɛ na mo check no pɛpɛɛpɛ na afɛ mo hu sɛ akɔda bank sɛ mo sika na akɔda bank wɔsɛ yɛ kuro sika ɛyɛ kuro sika ewi asɛ mi na mo yi obi nam kumasi ɔsɛ anana ɛde yie mmerɛ bi aba hema ha ɔgye 15 million so bi maa mi bɔtɔm da ɔsɛ obi bɔtɔm bi akasɛ na de mmerɛ bi aba hema 15 million bi ma kyerɛ na ɔda ɛgye sɛ deɛ de bɛkɔ kuro no ɛgye sɛ deɛ ɛbɛkuro no bɛtwi mpɔn ebi na mo ka sukuu asɛm ebi na ɛka sukuu asɛm si yɛ ebi na ɛka si asɛm mo wɔ mo asɛm mo hwɛ na ada ɛbɛhyia no mo mmra ɔne sɛ dɛ ɛbɛhyia no yɛnto sa frɛ ɔmo na ɔmo mmra yɛhu sika akɔ na ekuro no nyinaa nte sika akɔ sɛ yɛhu sika akɔ na kuroma no nyinaa nte sika akɔ ne deɛ aka sukuu deɛ yɛ a mo kɛn ɛyi mike mo na mɔkɔ di hɔ adwuma ɛno deɛ saa sukuu na amerikafoɔ bi so ɔmo ba bɛyɛ ho adwuma ɔsɛ sukuu a ɔde amerikafoɔ so ɔba bɛyɛ ho adwuma sɛ mike akɔ akɔyɛ budget nti ɔkɔyɛ budget bia ɔka nyinaa ɔmbɛyɛ sukuu na ɔmbɛ renovate sukuu ɔba bɛsisi sukuu no foforɔ nti ɔmo ba ne yɛhunu na sɛ siɛ ne yɛde bɛto wɔ na yɛde ato ɔba no sɛ yɛwura sɛ sie ne de bɛto wɔ no ne de ato na ɔno ne yɛtumi de akora siɛ sɛ de bɛyɛ nkɔfoɔ ntontɔn hɔ nsase no so sɛ yɛde akora sie sɛ de bɛyɛ a ɔntɔ sase ma ɔnso nsɛe bye sɛ na ɔne sɛ ma na ɔtwɛ ada yɛbɛtena se bia monhwɛ na momma mo na ɔmo di ka nhyia na momfa nnwoma ntoto akwan ɔte aseɛ na sɛ receipt na ɔmo ma ɛfiri na ɛkɔ no yɛma receipt no ɛnyɛ adwuma ɔne sɛ n'ato sɛ dɛ momforɔ na mommra na sɛ bɛsiti nyɛ adwuma deɛ nyɛ adwuma bia nya to bia na bia da pɛpɛɛpɛ sɛ na ɔne sɛ mo na ase na mo tena ase nipa no ne kɔkyɛ na asase a nipa no kɔ yi ne bi ɔde ɔkɔ ne ba na mama ka kyerɛ no aya something ne sɛ bi ntɔ ne ma asase bi na man so da so ne ba ko ne su ɔkɔ nipa bɛyɛ 3 ne sɔ bi a ne kɔ kyɛ kakɔ bɛyɛ 3 ɛnɛ na no masoma wo nti mo so mo nyɛ mo kɔ na mo so mo correct saa message na ɔmo na ɛmɔ ɛnyɛ saa yɛ saa sɛ ne bi ɛnyɛ obi na watɔ yes nti ɛyi saa ɛyi wɔ no taxi for no mo nya ɔmo ma taxi for no mo pɛ good ones no wo mo sɛ mo amu de mo de hwɛ mo amu de mo price ɔmo ba ne yɛ no ɔmo so akasa ɔsɛ yɛ no ɔmo kasa ne yɛ di percentage tu so ma wɔ mo a ebi no betu ma na amanse so sɛ nkɔfɔ na ɔbaa mi wɔ efie no ɔmo de wu ni na ba sɛ wo na ayɛ krataa ma nsapani ɔmo sɛ saa saa sɛ wo na ayɛ krataa ma ama mi mi ka kyerɛ ɔmo sɛ mmerɛ bi baa yɛde wɔ ɔmo wɔ bi no na nka wo koraa wo so wo ba bi ase nti bɛ sɛ mu so ɔna ayɛ saa krataa no ma nsapani ɔne sɛ nkɔfo ba no ofie no ɔmo yɛ nneɛma sɛ mo hɔ no ɔmo ba ɔka kyerɛ ɔmo sɛ mo nkɔ ka sɛ dɛ nsapani na yɛ ɔyɛ krataa ɔmo sɛ busapani na tɔn ma wɔn ɔna atɔn ma wɔn yɛ krataa nyinaa de ma wɔn a sɛbi asase nso kyɛ ɔhene nso nim sɛ yɛn tɔn ɛnu bi kana bɛka ho asɛm kyerɛ ne sɛ ɔba bi asɛ hwan bi na sɛ ne deɛ asɛ deɛ nti wada ɔmama yɛn hu yɛn fa nto yɛ wura ne nkuo sɛ mo so ɔna tɔn ma wɔn yɛ wɔn ni sɛ asase nyam na ntɔn ma wɔn wɔn de ho asɛm bɛtu wɔn ani na wɔn yɛ sɛ wɔn adwuma ɛna mɛ ba pa mɛ kɔ pa ma wɔn ɛno ɛna wɔn ba ase asase no wɔn atɔ wɔn to firi hwan hɔ a wɔn sɛ aberanteɛ tietie bi hɔ aberanteɛ tietie bi ɛna mu sɛ mɛ nana bi wɔ ɛsoro hɔ aha kofi egu ɛko o Japan hɔ o se kurom na mu nso ɔno a tu sɛ hɔ asase no
yɛma wɔn bi enti mema wɔn kofie kɔkɔn sa nne bi gu asase so ma akyɛ nti akyerɛ no kofie kɔkɔn bɛka kyerɛ me sɛ na obi so ɔpa asase ahyɛ atɔ na deɛ ɔma me sa nne gu so na me so asase ne gyem ka sɛ me de ma na kofie kɔkɔn no rahyɛ mi a mmerɛ bi ɔbɛtena me hɔ akɔfa afɔm frɛ obi sɛ nipa nso ɔbɛtɔ ane me kasae amka kyerɛ sɛ ɔma nipa korɔ no na ma me hwɛ no ɔma nipa korɔ no ba mɛbi ɛne sɛ nanhyia hu sɛ obi apa asase no so no nti ne mede no ma biam sɛ saa kofie kɔkɔn nipa no a ɔfrɛ no no ɛna ba asase no so nti pa no tua na ma ɔkɔɔyɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ nipa foforɔ na mpabra aberante mu so a na ɔyɛ mu ma no ɛkyɛ yi no wɔaboa so wɔ pabra no ne sɛ bi ɔmo na ne bi aba no ɔsɛ mu sɛ mokɔ hwan ɛnyɛ wo na atɔn ma dabi na ɛnyɛ wo nsa na hyɛ krataa na me ma ɔmo kɔfa krataa ne ba wɔse sogyani bi so ɔmo ne wɔfa se sogyani bi na wɔba bi na ma ɔmo tɔ ne ade na mo sɛ sɛbi sogyani o tɔm kɔfa krataa no ba hwan nsa na hyɛ kɔfa video mo fa krataa na ɔmo de krataa no ba na ma sai ba na odi na wɔsoɔ mi din yàtò wudi sẹ busuapẹ yẹ bá nyẹ ọ n'asan yẹ. nam san yẹ. nti wọ́n máa ń tí o nípa kọ́ ọ̀sán yẹ. ayi ẹtì mi kọ fa mi location ni bi si mi kyari mi baa yi ẹma mi de bẹ kyerɛ owura ne sɛ mi de mmiɛnsa difference bi before di a wɔn de abɛbɛ ba ho yɛ kyerɛ no ɛma ɔno ara di adanseɛ sɛ wɔde baa yɛ ne mi deɛ yɛ different mi deɛ mi de mi na bɛ kyerɛ no ɔmo na mo sisi ɛdi mi ka kyerɛ sɛ. eti nkɔfoɔ no ne deɛ wɔn a mo nipa kɔ tɔn ma wɔn. wɔn se wɔn tɔn no wɔ mi fie hɔ na anim hɔ fie no wɔ wɔn a mo nipa kɔ ni. dabi wɔn se abirante ti tia criminal act. akyire yɛ nsa na obi de wɔn nsa obi atwerɛ wɔn sɛ nkyɛn de atɔn adeɛ a ne yɛ de aba wɔn anim yɛ sɛ ɔsɛ kaakye wɔn. akyire yɛ nsa na wɔn kɔ asa abɛka kyerɛ mi sɛ wɔtɔn asase nfɛ no ɛma wɔn ɛsɛ ɛfɛ no bɔga. na kyerɛ sɛ nipa tietia na wɔn kaa yɛ no na wɔn kaa sɛ kofi ekuo kono koraa no ɛnyɛ wɔn ma. What is our fee? And to be one of this, I say, what the car would have. That was it. Be a man trying to be a member. So that's why. I into where they conquer. Why? With him so tower. To the corner, the Akawach, and why? But I know some can one more money. Why? Unkwa na the reverse se se de me na ma besi wa na me na betwa ti se na na besi wa na me ya ba o na ma fresh school na enim fuyi oh why so na be nine em say rather say sana enya hwe bia wo ne mre wa ba